Ayura Mahama Swatu to be at the Abana Donko Kufuado se one shen one yas on one cassa enun na wasa esre no dia sem and Ayura Mahama or Pesa was say editor a man saying na Yura Kwame Owusu danso one no any from the kita for be the chere at the Mayura Alantramanting one no so akasa din sembia to dra efa ne emebunu won ho a echere wonom ewo won tena bia ene won dabre emu asante mantam soafo nso de atodwa se ene emebi a chese eka echere ewo sewa ene afari military hospital ne bie ho no wan hwa ekwakofa oyene ena ede abre wonom ewo ekwan bi so ebusia ensemi ene afoforo bi no mu eka ho ya wo de wani kyerem wo de no ho kwada so a Efita for your more so actually one said they came before so no. Nina mun sem eka ho na yade eba bedai mo. Yemfa aseda Emma 21st clinic. Wanum eye sciatica expert and ope one aso ya sina. Yade ensem no eba bedai wo. Yade bi ha wo no. For any chile wana ekotu asye. Afei Sompa chedie enso yade a wanum ekra mu ene anopei. Yebone de ruaka cha wo se afie do awie ekunafo nyanka ene nwisia won so wasetem na wo se ye nikan ye ni giente no Tawa Media Foundation say watch niema aduane ne ntade ntoma e de ama wonom ti wodi a won fa bekan ye de no ho na bibia so enkoso de ne yesika wadaroma fafa 0598 559802 0598 559802 edi ebeba eyetara One Media anase Blessed Foster Facebook no wadaroma ya no adom yen ewo ho Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no Sompa TV online no betimi afaso etie yen www.sompolive.com and semni nyina danso betimi anya bia kenkan de afri ho medi di ohene re maame ekua yeboa esia mabronya fe ngibrani adaje na ensem no sane esitie ne yentimi emfa naimu Enrada ena omaimu nyina eyisi wo se nananom akuafo ya wote mpenten kwane ahsuo ekọ nwremu ekope bibiba na yede boya no so twede woboa ema yenya kokọ cashew ni ade ema yeton bi ede boya ho bra ewa amanse adwaso no wasefata se wadwuma yo no yetimi ebo wonum abaso na yehye wonum kransa mpa ne ewo ye ede boa omayi no eya ade a ye ni eso na kuayo eye adwuma ba ko yakoye omeye chiribremo ya mpanyimfo aban mu mpanyimfo ya wabanyina no obi aye na asede mu fa se be ya sa akuafo we se won dadie no entimi enkofom na ya efiada edikan bia ewo December boso minimo no ena ya na sa dadie we se baso na so no esane fimpi mienu ne aduonu na abato kese ye de anim nti no empanyimfo etwemba enurada na bra yewura Dr. Mamadu Baumia Franka kita for edema MPP osukoko kwa manyoko ya wonukro ya no ena ye mampanyi abedi ekire no wode nanamo no etietie mu ebedru mu ewo eye Jacobu bra wo bedru wona ese nanano makuafo ya de a wondadie no wokowura ase no de abasobode edema wonom na asemde ba ko ya woka kire wonom no eni se kane no kokwa akuafo wonma no na free senior high school ma ye no na wonom emo scholarship ewumasuemu epia na sense achi baby na free senior high school nti obi akọ kwa eno nam sayo sunte no ene esuapon ahodo ya nkwada wo free senior high school ewremu ewosuapon mo no yo mo ye kokwa akuafo ma no so oba aban mu obehwe se won so scholarship no wode be ma wonum na watimi ato awade sua so ekosise wo bewie ewosuapon mo yenko ye wraba omia ensam ahodo bi ode tai we achi ye bet kosusa aboro but ye pija koko the price no so and then 3,000 Ghana cedis for one bag of cocoa. A bean seeder. And I know the Yemi Dennis say, okay, cocoa equiafua. First, no, na cocoa board and ma omoma scholarships. Omoko senior high school, cocoa board scholarships. Cocoa board Emma Enco Senior High School. And then free SHS Limti Ubiaba Enco Senior High School free. And Limti Abai Afa against Sikana na Yedi Tia Cocoa
nkuafo mama fees no from next year cocoa. na wonunu ne ho eno ntine ye Roger Dramani Mahama etresa na danko akufuado wo hwe ne ni yo ye ya wo ye no a aso no ankasa na enunu ne ho wo sa esre wo kanfo ne ho e wa abla no ankasa sa da ne ho nkyene kuro ya na nasem a wakanya ne se na ewude wani kyeremu atoye mantemu efie nkwanta regional hospital ye no ewo secondary na eni mu ho pe wode ne ho ni statue e de akwa akosi ho ya wakopa ho ntoma na Yewura Mahama si we no kura kyerɛ sɛn ɛna mayade mamanfo na wo sumwo mu no won mankasa ho nnwuma pa na eni wanim na wo mmɔ wuse na nyesa wo kwa akogina ho na me na mayade ntimi si mi ho ni mi start de si ase no ma kyerɛ sɛ ampamba ye no mi beye bi eboa ye hospital na se kuro no na Yewura Mahama ensem dodo na no ɛna wode tu dwa kyerɛ sɛ Yewura Kufuado nkebe ya wonu anyai emfama omanfo no efri se honorary degrees ahodo ya wote abemo se president kura wogegye no enya ade a eye ne kwan so a so mehwe ewie nsohwe so mehwe na wie ye ne nsohwe eno na Kufuado ba mepamo achomo nso mehwe eno ne ye nsohwe enne ezu na onye ose ofa ho eno no ko takrade na no wodi ni statue akosi ho ono akopa ho ntoma what be that ezu e wo se omampanyi bia onya ahobrase nipa na wo so mobo abaso na omo kanfo enye wa ankasa no akoye o statue na odi abesi ho no ankasa wako mumbo nsem mame no akopa ho ntoma what be that ezu no akọ university bia ye ma o doctor abra o da so ye o mampanyo anka o de awie na kọ nom ka se o ye hwe wadwuma o ya ade sei enti ye pese wo ba na ebo abaso na ma o honorary doctorate ebusia ni awakasa ye Roger Dramani Mahama wono enekita frankemo ediama NDC amanyoko no na yakwa yenim no na yeremu ewo movement for change amanyoko no so emu ye Rachamanten wono eneye frankakitafo edema wona na bedi ekire eye onmunyafo Kwame Owusu danso wono so de atodwa sa wo hwe mabunu ye wo mayimu a ene ahokire ya ekọ he ba ye nyina da won so ena mpanyimfo no apia akwakoguo ni nyina da ene se ne baabi a mabunu krampo di wonti beto no akwakoye boachi bidin ene se efiewurafo atoto won dan mu empanyimfo esanse wobehwe na nka watimi abo affordable housing ahodo ya wosisi ni ade obehu no omo ankofo ma sa akofa na ye de ama wonom wose aba ne saa ama enne mabunu brent no baabi odi woti beto no akwakoye den e de ama wonom de a no woka ache wo mu se achia emu ye esa bebo nyina de won so eye movement for change amanyoko no hwe na nyame ya adom na so betena ban mu a obehwe sa ha wesie ha mabunu efa one da ene wontena bia ho afa wonwuma ho ne nyina no obehwe ayensesemu bi ama yedie ene del yo etimi aba wa abrabom me ya ne se kioso no so no eni obi asase ana obi ama wo se wotena so na gamenti ase ne se Ghana your affordable housing Ghana sika ene obiesi Ghana sika na obiesi no yesi ne se de ma Ghana for adenti na yede aye politics masisi ano edan ni si obi antim ene ese ni wa Ghana for no a enka I say omunya ba ebitira no omo te kioso no so no yetu omo iti e hifa na ye pese
Ghana ni a ono ti the chrome no say wadane akwa e wo the chrome eti we e ye niema owura lanchamatin ba ye ba be housing policy so housing policy no ye ba be issue of rent. Thank you. Rent no dey kan se mo be sha emrane se I can rent here. I can 6 months. Thank you. It is 6 months, you know. We were to make a crack. Now, we see me and so, if you have one, almost 2 years rent advance. Now, say 2 years rent advance, no. After you young boy and I say young girl, what's that here, Brabono? And if one out of the cost as a cano, and you have 2 years rent. It is. Nia yetse denken ye Kwame o Sudan so from kita for abedi tray e the man movement for change amanyoko no ese enkna kwa de kioso nko na amanfo kran so de no kran so mu na mu kwa sika wo pagya de ko han na nya asem keto ento behwe na wakrakra ne ma e de ama wonom na yemonrem wa santimantam asenom ebreka kranie na wode wani kiremu e wo sewu a aban no ehye dwumadie bia sese ayasabia wode hwe na watimi de aboa empomde ho nsem ewo mantami mo ama empomde ho nsem na sipi esita eno enam sayo sonte no ene baabi ayafo beda empa obeda so no edan ne bese emakomako ahenu aduonum 250 bed na sewa hospital no wo hwe na waye afenso de wani kiremu ewo afari hospital military hospital no so no 500 capacity bed na wonom so eye no ho na yero Simon se mensa eya santimantam soafo watchre se yawde kakra ewo nimu oni nyina no ene se sa hospitals anasa ya sabia kese mienu ya aban adaroma nam ne nsa so eba beboa mantamefo no mamu ni nyina no ase ni bie no kakra bi ye ba bebie kakra bi yasa atwe e de asan ye kire wose senia esi twene nase woni bie ne ho no ase soro bi aba ne mu se wanhwe ya eniema ye mfidie ahodo ya wodi nkan akwa akohyehyɛ se enche ye bebie di bedi dwuma no ase enche ebetimi asɛi ama ɔman no asa abɔkente no wɔsrɛ mpanyimfo sa daroma wɔhwɛ na wɔntime bia ya sabia kese wo ya no se beya akwa ahosa ho nsɛm ɛwɔ adehia fam no bibia betimi akoye ɛde amaye. I spoke about 2 hospital facilities which I consider should be operationalized within the shortest possible time. Thus, we need to commission them for them to start receiving patients. These 2 are Seria Regional Hospital and then Afari Military Hospital. The Seria Regional Hospital is a 250-bed capacity hospital, and the Afari is 500-bed capacity hospital. The reason why I'm saying we should commission them within the shortest possible time, both of them are almost complete. Seria is complete. What we are waiting for is the access road. But the contractor is at an advanced stage, which we know he will complete within the next few weeks. Afari. Ebusia, Yero Simon or Semesa Santimantam Swafo, and I call Equotian say Aka Equanya. A free Seria Quanta, Seria Junction, Miankasa Missy Krum, and Nache say, Equosi say work room hono, and a contractor no washer so betty me every year say, and no crown or con any more, sir, and I era Simon Semen century in one share, now want to me a me Emma Neman so, ain't me and conkin and fa and my end. Elsia, yada saw a general and upon Siambrem Cassia, I was Sompa TV so. Afe Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9, and a Sompa 90.7 no, and Yaguswa yade ema monom. Yada swe remo ewo asante mantama se nom, na eye kwada so abatso empesia so, and yakwa kodrebusia. Efita fo ya wonom so ewo odene ho kwada so wonom eben Dr. Anna ne hospital ne pa na wonom so afi won se e de kire eye kropon yi empanyimfo Kumasi Metropolitan Assembly town planning department empanyimfo ye wo ho afi National Disaster Management Organization NADMOFo se wo ma wonom da pe ba ko pe 1 week. In fact, one man hwe na say 1 week here o ma wonom se wan to na mopa na wache se won fidie bi ya waba befa pumps ahodo bi a wode ye wan adwuma no ya waba besesa ne se wan fa mre wonum a ade a eni e de be ye wonom na abusia se ye ya NADMOFo ene ye friend say Kumasi Metropolitan Assembly Town Planning Department for ekwasesa wonom ne yemen
wɔn mo friends ntwerɛfoɔ nhyia mu ɛna panyin paa ya wɔn no ɛda wɔn ma no mekyerɛ chief executive officer ɛde ma Lion King mechanic shop yɛwura James Opoku ɛna wɔde to nsɛntwerɛfoɔ nim kwan yɛ fa so a saa wɔn fidie wei sei ɛkɔ kampanyinfoɔ ne nsa a wɔkyɛ sɛ nɛ wɔn hu akyira kwan no. Monies. Where do they come here for those monies? Now I am much serious. So abandoning penny for more money to be we are also will take the law into our own hands and we will do things by ourselves. Because as I when you are to enjoy, because I know that there is somebody behind all this, and that person must come out. No matter because as I said, me to yaka. Oh my, when me send me documentation. Oh, but no one for bailiff, one for court report to be a master baby budai. A bind be a more be a quan say, oh, maybe will be there without a court order. I didn't see any court order. You just came to write here without even a single note. I haven't received any single letter from anybody concerning my work. I've been here for all these years. Look at the people around here. How I've saved all these people around here. People used to cry if I even stopped the Sultan. Last year I made the Sultan and people came begging me to do that the Sultan. Came and even the Sultan. They should come and tell me a single the Sultan they have done here since 7 years. Since 7 years. They should come and tell me a single the Sultan they've done here. You don't know how much money that I have used to do their jobs. I am serious this morning. I want everybody to blame us. But to me, I will leave it up to a week in action before this was done. I didn't receive. Ebusia nipa wakasa ye civic and as a chief executive officer de Emma Lion King mechanic shop yɛwura James Opoku na wɔkyerɛ sɛ tax force for bi na wɔnom ɛma wɔn so ne nadmofoɔ ɛne yɛ tap plan department for ya wɔn kuma se Messi and as a cropon assembly ni mono ena wɔn mo sɔre ya gidigidi yɛ bɛsɛ baabi a mo tie no na yɛsɛ wɔn sesa wɔn mo sika ɛne pumping machines ahodoɔ ɛsɛ Ghana sika no bɛsɛ 160,000 Ghana cedis ɛna kyerɛ sɛ wɔsesa ya wɔkyerɛ sɛ wɔamfa wɔn machines amle wɔn mu a na wɔtwe baako pɛ wɔnom so de mmara bɛhyɛ wɔn nsa fi sɛ wɔn ba no na mmara krataa bia da ne hɔ ekita wɔn sɛ yɛbɛtum afro ntumi fiti prako pɛ na nkɔsɛ sɛ obi nneɛma saa ɛna yɛwura James kasa ho na wabra wɔfrɛ sɛntwerɛfoɔ no ɔda nsɛm yi de kyerɛ yɛ no ne deɛ no akyi ɛna wɔnom so wɔn yɛ adwuma ɛwɔ hɔ no wɔnom so ɛto wɔn anum tuo de kyerɛ sɛ it's very unfortunate say such kind of incident see abra among ba am kan say you hold you on no we were taking all the necessary action so probably we find ways and means to resolve it amicably but to the point say even yes a petition to the necessary authorities I name say they are capable of handling it but the answer and no pay they say security by free best 5:30 move say Kofobia Baha with military men, police for what say is you. Ebusia na kyerɛ nea ɛwɔ mu no ɛno no yɛkɔ yɛnim ɛwɔ nsɛm foforɔ mu ana aka na kakra bi na kyerɛ sɛ abatɔ yɛ dɔm mu no nyina nim no yɛtimi ɛde ahyehyɛ so asomdue ɛho hia ɛwɔ se ɛma ne dihim ɛwɔ yɛasetene mu efisi asomdue ni hɔ a ɛma abrabɔ ɛyɛ sakasaka ɛma ɛnneɛma ɛyɛ hanyahanyante no anam so ama nipa dodoɔ na no ɛna sabre yaka akra bia me yɛwura abato ne mu no wɔnom ɛto asomdue ho da wobɔ nsɛm ɛde kyerɛ Ghana fo sɛ yɛnhwɛ na yɛntimi ɛninini na yɛma no ɛntena se fi sɛ yɛnyina da yɛ nipa baako adedie ɛna ɛba bɛtɔ obi papa nom ɛntem na ma yɛnkodi amanyɔfo akyi ne amanyɔsɛm akyi pii ɛma yɛntimi ɛmfa basabasa yɛ ɛmɛsɛ yɛasomdue yɛ ayɛ no mabua no ɛwɔ ha sɛ nom no ɛnam sayɔ so ama Hope American International School wɔnom so aboaboa ɛma bu ano ɛne nkwada hodoa no ama wɔnom so ayɛ asomdue nanteɛ ɛde ama mabunu no sɛ bɛyɛ ɛnɛma nyina no ɛbɛtimi akɔyɛ ɛde ama esukuufoɔ no ne titiriw ɛne sɛ basabasa yɛba na sɛntɔkwa ebi esi ɔman mu ɛma ɛne nkwada titiriw ɛna yɛ ana ɛbrɛ paa na bra na wɔnom so ɛnantewe ɛna panyin paa yɛ wɔno ɛna yɛ principal ɛde ma Hope American International School yɛwura ataboaten ɛde nsɛntwerɛfoɔ nsɛm ɛde ma yɛn sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ kankyerɛ amansa nyina botaeɛ nam so nte no wɔnom ɛdi sɛ adwumadie wɔ sɛ ne nsɛm foforɔ bi ɔwɔ ɛka ɛde tae akyire abato bebe bia ya ne tai wo how bebre
wantwi mente me ho ase na no na mama bi nima yesi MPP for work NDC for work no ma ekowie akire na amanfo aprepra asundwe nsem na mofra ne ka wo hwe mofra agumachi a asundwe ni ho mutumi nsua de mofra hia asundwe na omotumi atranse asua de anyi ama bibia ye fefe ma oman no omenkai se trosem no nso ka asundwe hu se romantic ngoma no osi yentna ye ho asundwe mo mu kurakura nsem bebre ya mo kura a mo de kire Ghana for sabatwe December 7 yen kwa asundwe mu seni America for ayo mo de o mato asundwe boko sa ne yenso ye hwehwe no oman Ebusia ne okasa ye eyeyewura ataboaten wono ene panyu kwantrefo ya Hope American International School ye no ewo atwema nwa biaja North Mensima Santimantama senum no wotua ano ne kasa no achi no Apostle Somoboachi Ajeman enso ede afutuo ekwama ne nuanom a Nyankopon afre wono politics Nyankopon wo ba wonim wo saa kwan na yehunu no ene se ye ba beto aba enya afei na osofo bi hye ne dem ebe kasa Awurade se Kwame anayaw ni nyina nse se wo nso bi ka Kwame anayaw a na kyese wonya de obenya wo ho enye Nyankopon yenim se nkyeye ena osofo bi kasa America ba ye betu yi eye nia o sei wo lusu no the certain president on the Berini the vice Berini no lusu ya afei do se wanhunu ni ye ekere se eye bibi ntira enti ye katra asofo nyina se edu sabra de ehia ma yen se empaibo eno se body tile man achi afutu eno se de ma manyokuo ene yasafo man no man mu nyina ense se yi anim Ebusia 21st clinic ye sciatica expert ye nkonkwa jaya samra ye bansam no dodo wa hase no mu a ye de ebeto amoso na ama me ne wanse ya de kro ya na so sciatica ya de mesro entena se ema no emedondon efise ya wanhwe ya obeka demo enu ntini ye se efri usisi echi ho ntini ye sa ofa oto ase etisi usiremu wanantu na ba onantini wone wonase wonyina no wonamrom ho mesro wo de no de ye wo bia no to da bi kra na nante ye ho ye odin remu e wo 50 branches ye biebie e wo man mafa na nyina na 21st clinic oja ya hwe e de kwa ho san efa efri ho ya de bibre bia wo de na kwaye osa anase bia wo sa ho dwumedie ni nkoye brebo mutemache anase wo de no aye diabetes awo ho hawo wo de fo ni kire mu massage papa bi course laboratory test awodo bia danso no wo ye bi e wo ho 0540 311 311 0540 311 na ebusia wasi enkancho se wo wuramu wo Europe ekosa nyade wa hodo ni titun ni sciatica no ede de ye kasa ya mo South Africa no Johannesburg Zimbabwe and afi Swaziland no mutia ye wadasoa wo hontin giabe na book appointment na doctors no entimi emehwe ntunyale wa hodo ase ni titun ene sciatica no efa maun number no ye 0244 915 116 0244915116 Sompa achede no egusua ya ekoso wanya ma foforo bidum no wanya ma ono asafo Awurade wan enedi nke ama me asafo Awurade bibi ya manhye na nemu de oma afoforo emeye no ono asafo Awurade so obeba no ameye fa we so ne hwese wo mie osoro mfense no enhrabo so no ema ne ngu oso emro so a ebusiantara wa media foundation enadi nyame asem we se so edi bi ema na kunafo afenwisia ne nyanka na yesra wo sefa wo de beka ho emu na wo tentmantes anase bia wo de na kwaye anwa makresadin de de cha eyeye bia de si ho free sabre kusise bro nya no ebedura enseye no yesra sefa bra wo de ne yentoma ye beje entade ne ma eboa sukufo ewo won so ade so emu nyina danso no wo de ba ye beda wase papa ba wo de na wo de ne mobile money a wo de afada mba we se so na ansa na no kumasi ase no no Sompa ye kira kwan wo so ame ye benrom hotel no anasa Sheffield station ye ne no na ebo ho pa sanso na nkranza nso no ye wo GCB dynamo sunyane night market hwa na wonsa ebekan fa ne ma ne kɔ hɔ ne na wase ne Nyankopɔn inshrau mobile money number no 0598 459802 0598 459802
anase 0241 272990 0241 272990 dia beba eyetara one media anase blessed foster unyakopon show se wutu anamo se wudi bi eba ye konsem foforo mu a abusia na ye remo ewo adesuafo ya wakoje won tete ye pen ewo eye Amata Education Foundation afraid TGF Foundation so wonom aka won ho abomo ama dormitory wonom atimi ebie ede ama akyerɛkyerɛfo afei so no solar power system bi ade a wode aka wode ama yoso senior high school ya wonom so ewo ho na kyese womu a wonom awie sa school no na wonom afiri mu no one foundation bi ya womate na TGF Foundation na to kese kwa ya de fefe we say ede ma school no na wonom kyerɛ se be ya womasua ebefa ne ntampa de fra eno enanam sa yoso nte no okoye sa adefefe we say ede ema ye na free senior high school no ekoso nti ba bia nkwada ne beda no wonya emfa ma aban ne nko a 300 student dormitory na wono so wakosi ede ama wonom semwa sebeya wona ye mu no bibia betimi akoye na dwumedie no asena na asaw ababie wono ene wo hene poporo ya wote adwa so ewo yo so na nanom atankonwansa ase so wono agya kasemu ede nsem kakra etu dwa se Akaba aniki sani kase ama yene kensheni na story ashasi na sani na yinise ebeba do yinise na so na amukeka eni eni kroyo obo so ene yikina na yikina gansi se amani dormitory yesi enbi amaka ni na fato no ba se na ikina so na so ankemba eso ile tia ankon se de mo manya no se se no dia mo pa se munya pa de tia de no zaka enti wonso emfasa kwanya no so na wonma enwomasua enhia won mabusua yo so ehene nana ena wono so eto nanum etuo ede ekire ye na busua ye de nyina esi hase nom ne de aseda ede amaye rasante ye bo Benedict wa isemufo panyi mampike ede chinchin fidie ne from ade mamme azuka bema safo kantanka wono so ena ehwe ya MC a wono onsa eka ye wutie kama osa hwe ye wo me social media handles ne so